Daabi na wo woankɔ ne fie. Nana Akua, woankɔ ne fie. Wohyia bɛɛma wɔ tiktok, nurse ni, wose makɔ akɔda bɛɛma no fie ama adeɛ akye akɔ wia ne phone. Adɛn na woyɛ saa? Enti sɛ akɔdeɛ ɛne Nautica bɔ nnwom bi. Social media yo ɛno ara na ɛbɛku yɛn. Social media yo ɛno ara na ɛbɛku yɛn. Ɛno ara na ɛbɛku yɛn sɛ TikTok na ɛbaeɛ no deɛ nneɛma TikTok no deɛ ba no busua wodwene ho a ɛnwene wada sɛ nneɛma TikTok no ɛ amanfoɔ yɛ no hɔnom no ɛboro adwene ne nteaseɛ so. Desmond Anto ɛto ɛyɛ atwi after sɛ ɔmeeti Nana Akua a ɔyɛ nursing student ɛwɔ TikTok na Nana Akua bɛsraa no no, abusua Nana Akua de nyansakwan asiizi Desmond phone, iPhone SR, ayɛ sɛ ɔsɛ ɔmfa phone no ɛmma Desmond, ama Desmond asɛm no akɔduru Lawson TV. Na wɔn mmienu no, obi akyerɛ ne nsɛm mu. Ɔda sɛ, na mɛbɔ ama atie, mɛmo ate nsɛm a Desmond ɛreka, ɛne deɛ Nana Akua ɛreka, ɛkwan a phone fa so kɔdii Nana Akua hɔ nom, na wagyɛgye wɔn mmienu no, hwan na ɛdi fɔ na hwan na ɛdi bem, na wakyerɛ w'adwene ama me. ɛwɔ comment section aha yi panya block media mɛsrɛ sɛ ɛne deɛ mu wobɛ like video no ada ama bɔ subscribe button so na bɛ click bell notification akɔ no for latest updates na bɛkyerɛ w'adwene de ama me ɛwɔ comment section mɛsrɛ sɛ ɔba so a na wahyɛ video mo fɔ so anya bi ahwɛ. Eti this is the issue between Desmond ɛne Nana Akua. Desmond ɛwɔ Takoradi as Desmond Anto edin a yɛde frɛ no ɛno Desmond Anto by nickname ɛyɛ Nasco GH. Nana Akua so ɛyɛ Efiri Abɔfoɔ. Me ara me kurom abɔfoɔ, wɔyɛ nursing student a wɔkɔ school wɔ Sunyani. Na Desmond meet Nana Akua through TikTok. Ɛna neɛ wɔn ɛdi nkɔmɔ wɔ TikTok hɔ nom ara di nkɔmɔ na later ana Desmond ni ɔde ɛpɛ asɛm ɛto Nana Akua anim. Ana Nana Akua ka sɛ oh boo meda hɔ kwa. Ana sɛ adeɛ san bia me nan ɛyɛ tuu pɛ meda hɔ kwa meda hɔ free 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 menkae da kora medi bie medi bi akyɛ ana sɛ menkae meda hɔ kwa free and Nursing student aka kyerɛ wo sɛ ɔda hɔ kwa deɛ Desmond. Ai, mmarima bi wɔ akokoduro. Nursing student ni ɔbaa ka kyerɛ sɛ mda hɔ kwa na ɔtɔ tirim. Desmond, wano werɛ da na. Enti na sɛ nkɔmmɔ ma na neɛ akua so ɛpene soɔ ɛna ɔne Desmond ɛhyehyɛ hɔ sɛ social media yi ɛso na wɔn di nkɔmmɔ. Maka sɛ na akua ofura abɔfoɔ ɔkɔ school sunya nursing training. Desmond ɛso ɛfiri Kumasi but ne family ni bi wɔ Takoradi a ɔtaa kɔ hɔ no sɛ Takoradi ne Kumasi deɛ ɔkɔ ara ne sɛ ɔreba ɔkɔ ara ne sɛ ɔreba na nkɔmɔ mu a ana na ekura ɛka kyerɛ Desmond sɛ o mekura mekura key pass nti ɛɛ ana nso school no yɛ nursing school na yɛkɔ no sometimes ɛwɔ sɛ nneɛma bi even yɛ platform kura WhatsApp edi so nkɔmɔ mi ntumi nkɔ so bi ɛne adeɛ ntumi srɛ wɔ anka ma me phone mepɛ phone ɛna wɔyɛ sɛ ɔpɛ phone bɛn so o mepɛ iPhone 13 ana Desmond ka kyerɛ sɛ okay neɛ twɛn iPhone 13 deɛ mɛtumi atɔ ama wo mewɔ Takoradi ade a mebɛ Kumasi biara no mɛma wahyia me na matɔ phone no ɛde ama ɔno so wate aseɛ eti nansia mu Desmond efiri Takoradi ɛbɛduru Kumasi ɛde obɛduru Kumasi na n'akua kɔ a na frɛ no de so wɔn di nkɔmɔ kɔ adɔfo wɔn ahyia through TikTok wɔn di nkɔmɔ tɛ n'akua fɛn sɛ ah ɔwɔ yɛn na ɔsɛ o ma kura bɛduru Kumasi Esi akora meba abɛduru ɔse saa na ɔse ma so wɔn so me koraa no mekɔ meba kurom bɛyɛ adeɛ meba Kumasi bɛyɛ adeɛ na mesa apɛ kaa akɔ abɔfra sɛ adeɛ so asa ana sɛ Desmond kan sɛ ah na adeɛ asɛn deɛ ɔbɛdɛ anya kaa ɔkɔ kuro ɔse oh me koraa no mekɔ dɛm adamfo bi nkyɛn ɛna ɔsɛ na me koraa meba Kumasi mu mu aha eti ɛna na koraa kan sɛ okay sɛ ne ɔwɔ Kumasi deɛ a ɛneɛ meba abɛda wɔ nkyɛn adeɛ kye a ne yɛn nyinaa yɛkɔ shop ne sɛ wakɔtɔ phone no de ama me. Wɔ TikTok. Me ne abaayewa bi hyia wɔ TikTok a me ne no didi nkɔmmɔ. Mede ɛpɛ asɛm bi too n'anim maa no tee aseɛ ma baa me menni Kumasi ano mewɔ Takoradi. Ɛna ɔkaa sɛ ɔpɛ fon bi nti memmoa no na ɔntɔ fon. Ɔkaa sɛ memmoa no na ɔntɔ fon bi na meyɛɛ sɛ meba Kumasi a mɛboa no na watɔ fon no. Nti mebisaa no sɛ ɔpɛ fon bɛn na ɔse ɔpɛ iPhone 13 ɛna meka kyerɛ no sɛ yoo mate nti mebɛduu Kumasi day a mebɛduu Kumasi no na ɔfrɛ me ka kyerɛ me sɛ ɔbɛsen kɔɔ Trɛdɛ nti afei na ɔkɔ fie ɛna mebisaa no sɛ na by this time deɛ wobɛnya eh, ɔfrɛ no sɛn abɔfoɔ kaa na ɔsɛ ɔkɔ akɔda n'adamfo bi nkyɛn wɔ abɔfoɔ na Nyame yɛ adom a adeɛ kye a na wakɔ na meka kyerɛ no sɛ mesoma ba abɛdu Kumasi ɛna ɛsɛ ne saa deɛ ama memmla wo nkyɛn na Yɛfrɛ no sɛn? Me mɛda wo nkyɛn adeɛ kye a na wakɔtɔ me phone no de ama me na mese yoo waka a mate. Ɛna ɔba mekɔ hyia no Ketia na me ne no baa fie. Nti me nso mebaa bɛkɔ no mede me XR bi maa me nua baako sɛ ɔn use ma me na meba pɛ na maba abɛgye. Nti mebɛduu fie no na me nua no sɛ me me phone deɛ no ayera. Ɛna wa ɔno ankasa de ne sika kɔtɔ phone foforɔ. abɛto hɔ ama me. Nti mekɔhyiaa girl no a me ne no bae na ɔbisaa me sɛ na phone wei ɛ na mese oh me phone bi na mede maa me nua no wakɔyera na watɔ phone wei abɛto mu. Ɔno ɔse ɛneɛ saa deɛ a memfa saa phone no ma no ɔmfa ne sim card nhyɛ mu na ɔ yɛfrɛ no sɛ adeɛ kye na mekɔtɔ 13 no ma no a na ɔde ama me na mese oh mate. Nti yɛda ma adeɛ kye. Adeɛ kyeeɛ a Yɛrekɔ kurom no, ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ ne sim card no ɛhyɛ phone mu a na sɛ ɔhyɛ ɛhyɛ yɛfrɛ no sɛ touch mu na sɛ obi sɛne no message a ɛmma. Nti memma no mfa ne sim card no nhyɛ me key pass mu na ɔmfa nkɔyi sika na meka kyerɛ no sɛ yoo mate. Nti mede me key me key pass no maa no no a ɔyii ne sim card no firii XR no mu no ɛna ɔde hyɛɛ ɔde me yɛfrɛ no sɛ ne sim card no hyɛ key pass na meka kyerɛ sɛ me sim no a wayi afiri Key pass no wɔmfa nhyɛ iPhone no mu ma me na ɔse yoo mate. Nti yɛkɔduu kurom na mene no kɔɔ girl no hɔ nom a yɛkɔɛ na girl no ka kyerɛ me sɛ iPhone 13 no yɛ 4300 ɛna ɔtiaa me nan so ka kyerɛ me sɛ ɔnim boys bi nti yɛnkɔ hɔ na yɛnyɛ dɛn yɛnkɔtɔ na ha deɛ ne boɔ yɛ den na mese yoo mate. Nti yɛkɔɔ boys no hɔ yɛduruu hɔ a na ɔka kyerɛ me sɛ ɔde ne bag si hɔ na ɔka kyerɛ me sɛ ɔɔkɔ private aba nti mentwɛn no wɔ hɔ nom na wɔɔkɔ aba na mese yoo mate na medeɛ metwɛn no. Nti ɔbaeɛ ɔne guys no dii phone no ano ma ɛkɔsii 4000 na mesi waka a mate na mebisaa no sɛ na me XR no wai nti hɔ a na ɔbɔ no na ɔse phone no ayera o na mese ah phone no ayera ase sɛn ɔse ah phone no ayera na mese adɛn nti na phone no ayera because asɛm a woka yi deɛ mente aseɛ ɛna ɔse phone no tama yɛba no a oyii ne sim card no de firi mu na emi sɛ yɛkɔɔ first shop wɔ Ghana wɔn sɛ wɔagya phone no ato hɔ nti yɛnkɔ hɔnom na yɛnkɔbisa wɔn Ɛna yɛnya yɛkɔɔ girls no wɔ wɔn shop hɔ na yɛkɔ bisa wɔn. Yɛkɔɛ na girls no sɛ ɔbaeɛ deɛ wɔn wɔn wɔanhu phone bia wɔn anhu phone bia sɛ phone bi ayɛ dɛn ekuta no. Ɛna ɔse kyenkyen a memfɔɔ so girls no na wɔn mmɔ camera. Ɛna girls no sɛ daabi o ha deɛ wobaeɛ kɔ wobɛpie kɔɛ no obiara nni hɔ a waba ha biom nti yɛntumi mmɔ camera wɔ ha. Ɛna yɛkɔɔɛ. Nti ɛkɔdu no ɔse wodeɛ sɛ phone no ayera a ɔno deɛ ɔsrɛ me a mentɔ 13 no ma na afei yɛhu deɛ ɛbɛ na mese daabi meba abɛtɔ fon ama wo na me deɛ me fon a meba abɛtɔ ama wo koraa mentɔ mma wo wie deɛ kura wo nso woasa ato atwe na mɛyɛ dɛ atɔ fon foforɔ ayɛ dɛn ama wo mentumi ntɔ fon bi ɛna ɔse ne saa deɛ a memfa iCloud no a ɛda fon no so no mmra no yɛntrake fon no na mese daabi mentumi mfa iCloud no ma ne saa na obi tia me na sɛ ma memfa iCloud no ma nyɛ saa fon no mu mede sim card koraa ma nso wɔmfa nhyɛ mu no wɔamfa sim card no anyɛ dɛn anhyɛ mu because nkeyɛ frɛ me me number no ahwɛ mede ma no ɔsɛ ɔde me number no hyɛ ne bɔtɔm Ɛma me frɛɛ no, ee yɛfrɛ no sɛn? Guys bi ka kyerɛ me sɛ menhwɛ no mamfa iCard no amma, nyɛ saa wɔn dum phone no na sɛ iCard no kɔdi ne hɔ deɛ a na ayɛ sɛ obetumi anya access to the phone nti sɛ phone no ayera a menkɔ pɛ phone no na mese yoo mate. Na meka kyerɛ no sɛ ɔno deɛ saa deɛ ɔno deɛ ɔnkɔ fie na adeɛ kye a mehu deɛ mɛyɛ na ɔse maka a wate. Nti me ne no kɔɔ fie yɛsan kɔɔ baabi a ɔkɔɔ toilet no ma yɛkɔbusaeɛ ɔse wɔn se wɔammɛgya phone biara wɔ hɔ nti me mefiri Dubai inside hɔ a mebɛduu yɛ station Aboabo station bɛfa car no ɔfrɛɛ me ka kyerɛɛ me sɛ wahu phone no o na mese wohuu no wɛn? Ɔse ɔkɔbusaa agyenstraa bi wɔ baabi ɔkɔbusaa agyenstraa no a sɛ ɛhɔ na ɔgyaa phone no to nti ɔno koraa ɔɔkɔ na maame bisa no sɛ ah girl ɛnyɛ hɔ na wobɛbusaa agyenstraa na wogyaa wo phone wɔ ha na ɔse ae ɔno ara na ɔfrɛɛ me ka kyerɛɛ me sɛ wahu phone na mese sɛ wahu deɛ a ɛneɛ fa kɔ adeɛ kye a na wahyia me wɔ kurom na matɔ phone ama no na ɔde me de no abrɛ me na ɔse yoo maka a wate Ɛna ɔde phone no kɔɔe. Nti adeɛ kye na mefrɛ no na meka kyerɛ no sɛ ɔnhyia me na mentɔ ne phone no ma no. Nti ɔɔba no wamfa phone no amma. Mebɛhyia no wɔ kurom wamfa phone no na mese adɛn nti na wamfa phone no amma because fa phone no bra na mentɔ bi ma wo a wamfa phone no amma na wo inspect me sɛ menkɔtɔ phone foforɔ ma wo anaa? Make sure sɛ wode me phone no bɛbrɛ me ansa na matɔ phone ama wo. Na ɔno bisa me sɛ adɛn me feel sɛ ɔyɛ akoraa anaa na mede n'adwene adi agorɔ na mese ah woyɛ akoraa sɛn? Ɔse ah me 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 mentɔ 13 no ma no na yɛnkɔ wɔn hɔ na menkɔgye extra na mese daabi sɛ wamfa 13 amma anyɛ ade sɛ mɛtɔ ama no nti ɛnneɛ saa deɛ a ɔnkɔ. Adeɛ kye a na ɔde me deɛ no aba na wabɛgye na mese yoo mate na mesan baa fie. Nti mebaa fie na menyaa call bi na mekɔɔ Sunyani nti mewɔ Sunyani na ɔfrɛ me ka kyerɛ me sɛ ɔpɛ sɛ ɔba na mese mewɔ Sunyani nti adeɛ kye a na mɛba. Nti adeɛ kye mebɛduu kurom na ɔka kyerɛɛ me sɛ ɛnneɛ saa deɛ a me mentɔ 13 no na memfa mmra abɔfoɔ, medu abɔfoɔ a na mayɛ. Mabɛgye me fon na meka kyerɛ no sɛ dabi na ɔse sɛ ɛndeɛ me fon na mepɛ menim sɛ mentɔ fon bi anaasɛ me fon na mepɛ deɛ a mema no mfa fon no ma ne car na menkɔ hyia fon no wɔ station na menkɔ gye na mese yoo waka ama sɛ ɔmfa fon no ma Ababaawa ne no car. sɛ yɛfrɛ no sɛn? Yɛfrɛ no Nana Akua. Alright. Akua good morning. Morning o. Nana Akua te sɛn? Nyame adom o. Yɛfrɛ me Maame Frimpong aha yɛ Lawson TV na awɔ ɛn? Wowɔ fie wɔ hefa, abɔfoɔ anaasɛ bono ahafo? Hello, Nana Akua. Abɔfoɔ. Mate, enti Desmond de n'asɛm aba abɛdan yɛ wɔ Lawson TV wɔ Kumase. Ogu so a wɔreka asɛm no nti gyina so na tie deɛ wɔreka no. Wɔwie a, Mɛba wo nkyɛn na yɛatoa so, wai? Wai? Enti gyina so na tie deɛ wɔka no, owie a woatumi ayi ano ama me. Desmond, adɛn sɛ wote Nana Akua kasa na sɛ wo ho woso? Woahome kɛseɛ baako bi, adɛn, woafe no? Mate Nana Akua gyina so ma me, wai? Okay, Desmond toa so. Nti ɔyɛ na ɔka kyerɛ me sɛ ɔde obi number ɛɛma me, nipa no yɛ adwuma wɔ Komfo Anokye, nti memfrɛ nipa no na mengye phone no ɛwɔ Komfo Anokye hɔ. Nti ɔde number no text me, me frɛ number no na ɛyɛ number busy, ankyɛ na nipa no frɛɛ me. Nti nipa no frɛɛ me na meka kyerɛ no sɛ ah Nana Akua na ɛde number yi ama me sɛ memmɛhyia wɔ Kumasi na memmɛgye phone. Maa mekɔ gyina Kumasi Ketia abɔnten so gyina ma no bɔ anadwo 8, mefrɛ nipa no bi a number busy, number busy, ɛna mefaa car na mebaa fie. Nti mebeduu fie na mefrɛ na meka kyerɛ no sɛ number no a wode maa me no mefrɛ number no bi a na me ɛ mewɔ Kumasi koraa medi kan frɛ na ɔka kyerɛ me sɛ mema wɔmfrɛ nipa no wo nso wosɛ wofrɛ nipa no a number busy nti mebeduu fie na ɔka kyerɛ me sɛ a nipa no sɛ mema wɔba Kumasi 2 times mantɔ phone no ama wo nti na me me ho yɛ no hia a ɔno na amfa me kɔ a ɔde phone no saa brɛ wo abofoɔ no na mesi o mate na mebisa sɛ nti sɛ kwan bɛɛ so na mɛfa so a me nsa bɛka phone na wo sɛ wakoma tɔ wo yam a wode phone no bɛma me na mesi o mate nti mebisa sɛ dabɛn na wakoma bɛtɔ wo yam wo sɛ wakoma tɔ wo yam a wobɛfrɛ me Na mese, Yoo, mate. Nti anaa no mewɔ hɔ a na ɔfrɛɛ me na ɔka kyerɛɛ me sɛ, Moabue sukuu, wopɛ sɛ wokɔ sukuu nti mommra na memmɛgye me fon. Na mese, Yoo, mate, woaka a Ɔse mate. wabue sukuu. Ah, Ade kɔ wɔabue sukuu sukuu. wɛn? Ɔkɔ nursing training Nursing training, ɛwɔ na ɛwɔ henfa? Bono Ahafo, but mennim sukuu no. Seesei yɛnni Bono Ahafo wɔ Ghana o. Yɛwɔ Bono, Bono Bono, East ɛna Bono. Ahafo, nti henfa deɛ na ɔwɔ? Ɔse ɔwɔ Ahafo, Ɔse but ɔwɔ Ahafo. but Sukuu bɛn a? mennim sukuu no, ɛyɛ nursing Nursing training. training, but wonnim sukuu no din. Mpakyɛw, Okay, daabi. toa so. Nti mebisaa no sɛ dabɛn na ɔbɛkɔ sukuu na ɔse fiti Saturday no nkɔpem Monday deɛ na wɔkɔ na meka kyerɛ no sɛ yo mate meyɛ adwuma bi nti meyɛ kakra a mɛba abɛhyia no wɔ kurom na maba abɛgye phone no mɛba mɛba fie na maba abɛgye phone no ɔse yo maka wate na mefaa car na mekɔɔ abɔfoɔ meduru abɔfoɔ ɛyɛ yɛfrɛ no sɛ ɔse na ɔwɔ ɛɛ yɛfrɛ no sɛn ekuro na wofiri abɔfoɔ a na wokɔ hɔ no. Kofoɔ-Dua anaa? Mpakyɛw daabi. Na hefa? Ɛ wo deɛ toa so wonkae a toa so na yɛnkɔ yɛn anim. Wofiri abɔfoɔ a na wofiri yɛfrɛ sɛ Wo deɛ kuro so a toa na so. wokɔ abɔfoɔ. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔwɔ nti meduu hɔ na mesii fam. Mesie na mefrɛɛ sɛ Nana Akua maba abɛduru o. Ɔse second year student ɔmo afrɛ ɔmo sisi a sɛ ɔmo mmra campus nti ɔkɔ na mese ah obi a wafrɛ me sɛ memmra mmɛgye phone adɛn nti na me wo sɛ wonni sɛ ɔmo afrɛ wo koraa adɛn nti na wonka nkyerɛ me wamfrɛ me ammisa me sɛ Desmond meekɔ o nti woreba asan a mama afa car aba abɛduru ha awie ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ mennyina so na ɔɔfrɛ gay bi Ogyinaa so na ɔfrɛɛ girl no a ɔne girl no yɛ conference call ma mete a girl no sɛ ɔno deɛ ɔnni fie na wapue kɔ baabi nti sɛ me mɛtumi atwɛn deɛ a mentwɛn na ɛnyɛ kakra. Megyinaa hɔ saa ɛyɛ kakra obiara amfrɛ na me amfrɛ na meka kyerɛɛ no sɛ merekɔ fie na mefaa car na mekɔɔ Nana Akua ɔbaa sɛ hɔ wogyina nom. so? Pacho me tua. Mate tie ne nyinaa ma me. Desmond toa so. Ɛna mefaa car na mekɔɔ ɔmo fie. Mekɔɔ fie na mekɔ bisaa ne maame ase na ɔmo se ne maame na ɔɔkɔ ayie bi ɛna me megyee ne maame number. Nti meyɛɛ sɛ na anka mɛfrɛ maame no abɔ no amane but na maame no sɛ ɔwɔ ayie bi ase. Nti adeɛ kyee na ɔfrɛɛ me ka kyerɛɛ me sɛ, mefrɛɛ no ka kyerɛɛ no sɛ mepɛ sɛ meba na memmɛgye fon no. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ hefa na mɛhu? Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ ɔmfa fon no nkɔma ne kaa na ɔmfa mmrɛ me. Ɛna ɔbisaa me sɛ mede rekɔma ne kaa no, hwan na ɛbɛtua kaa no ka? Ɛna mese sɛ ɔkɔdu station a na sɛ ɔne driverfoɔ no kasa na mehu price no a, me ankasa mɛyɛ dɛn? Mɛtua sika no. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ sɛ ɛyɛ 2 cedi koraa ɔbɛka akyerɛ me sɛ ɛyɛ 1 cedi, ɛyɛ 1 cedi koraa ɔbɛka akyerɛ me sɛ ɛyɛ 2 cedis. Na mese yoo mate. Nti mewɔ hɔ a na ɔsan frɛ me ka kyerɛ me sɛ phone a ɔde kɔ ma nneɛma a wɔde aba no driver yi sɛ ɔbɛgye 1.5 ɛna meka kyerɛ no sɛ adɛn ɔde nneɛma ɔde phone de kɔ sirem anaa na ɔsɛ ɔde kɔ ayi ɛna me deɛ ɔkatee no na mese yoo mate. Ɛhɔ na meka Wobisaa no sɛ kyerɛ ɔde ɔde phone no yɛ dɛn? mese ɔde ɔde kɔ sirem Ɔkaa sɛ anaa ɔbɛgye sɛn? ɔse 1.5. Ɔde phone afiri abɔfoɔ ɛreba Kumase. Ɛno koraa na obi rehyia yɛfrɛ no sɛ phone no wɔ The next time wɔ hɔ no magye. Ɛna Ɔse dɛ. ɛfiri abɔfoɔ kɔ ekuro a ɛtoa abɔfoɔ so no, Ɛhaa ɔse. Nana Akua se driver no sɛ ɔbɛgye One 150 50 Ghana cedis cedis. mpakyɛw. Ɛna wobisaa no sɛ ɔde yɛ dɛn? Ɔde rekɔ sirem anaa? Toa so ɛ, Ɛna sɛ ɔka wo kyerɛɛ nso me nyɛ sɛ. w'asɛm ni. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔde rekɔ ayi na ɔkatee kɔ. Ɛna meka kyerɛɛ no saa deɛ a merema m'adamfo baako ayɛ dɛn aba abɛgye. Ɛna ɔse ne saa deɛ ma memma m'adamfo no mmɛgye. Na m'adamfo no ba koraa a ɔmma. Na m'adamfo no ba deɛ ɔmmra asuo so mmom na ɔmmɛgye. Na m'adamfo no, na mebisa no sɛ adɛn asuo so na wote anaa? Ɛna ɔse daabi. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ memfa m'adamfo number nsɛn na mede m'adamfo no number sɛndee no. Nti m'adamfo no, ɛna ɔka kyerɛɛ m'adamfo sɛ m'adamfo no nhyia no na ɔmmɛgye. Nti m'adamfo no sɛ ɔkɔɛ na ɔde phone no akɔ akɔgya store bi mu sɛ yɛmfa 1 million ngya ansa na wɔde phone no ama. Ɛna meka kyerɛɛ m'adamfo no sɛ ma no mfa 1 million biara nya because mennim car a mede no a ɔreport sɛ yɛmfa 1 million mmra ansa na wɔde phone no ayɛ dɛn ama nti ma no mfa 1 million. Ɛna me ne nipa no kasa ɛna nipa no sɛ ɔno deɛ ɔso nkra. Nana Akua de phone no baeɛ no ɔka kyerɛɛ no sɛ ɔmfa 1 million ngya ansa na ɔde phone no ayɛ ɔde phone no ama m'adamfo yi sɛ yɛamfa 1 million no amma deɛ a yɛmfa ɔmfa phone no mma ɛna meka kyerɛɛ m'adamfo no sɛ ɔnyaa no ɔmfa mma ɛna mesɛ ne saa deɛ a mede asɛm no reba ha na ma me sika yɛ a na me save bi nti. Wo wɔfa ma wo sika ɛna ade yɛ mmaa asɛm. Woanya mfie sɛn? Mpakyɛ mewɔ 25. 25 years ɛna ababaawa yi nso ɔno nso wɔ 26 me deɛ nnora nkɔmɔ a ne ne diɛ na mete hɔ ɔso wɔ 26 years ɛna wo 25 wonyɛ adwuma wose mekɔtwe mpena ɛkɔhyɛ bɔ akɛseɛ mɛma iPhone 13 me kura mete ha Android ayi Infinix na ekura me hwɛ hwɛ enie enie ɛna ani apaapa yɛ kura me Infinix Infinix, Mesɔre a na mede m'ayi, me kɔɔdo yi atua too ha, enie, akora ketewa 25, iPhone akɔtɔ ama ɔbaa. Sɛ XR no. Mate, sɛ woka kyerɛ me sɛ baabi a mepɛ biara memfa nkɔ, mentumi nyɛ wo hwee. Ɛnyɛ asɛm a woka kyerɛɛ me no no. Wose baabi a mepɛ biara memfa wo nkɔ. Ɛnyɛ asɛm a wokaeɛ no no. Ah, sɛ ɔsɛ baabi a mepɛ bia memfa asɛm no nkɔ, ɛnyɛ asɛm a wokaeɛ no no. Ɛsa no baeɛ, me na mede ɛsa no ma wo anaa woa na aka sɛ memfa ma wo anaa yi su? Hɛ, Nana Akua! Ɔbɛtua yɛn nyinaa yɛ ka, wai, yɛn nyinaa ɔbɛtua yɛ ka, me, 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 me Nana Akua. Ɛkwasi asɛm wei. Wabɔ dam papa. Mate. Wabɔ dam papa. Mesi nipa ko me fɛli ni bi kɔ a wafrɛ me fa na ase me mɔɔ no. Yo. Ah, nti Nana Akua wo fɛri ni na frɛ wo no fa phone no bra. Nipa koro na ɔse ne ma ti na bi na ɔse ɔwɔ henhen no nso ɔno nso nfa ne deɛ mmra. Ɔse ɔwɔ abu akwa gyina so Nana Akua gyina so yɛfrɛ no Nana Akua. Hello Nana Akua. Nnipa no a ɔsɛ ɔwɔ abuakwa no a watwi no adi no, ɔno nso yɛfrɛ no. Why? Me taxi no kura na kura me no. Ɛne ya kura sɛ matu kaka mba Kumasi baa baabi a wɔ no. Na nka me me baa TV no so bi. Taxi Nana Akua yɛtwɛn wo. Yɛwɔ Kumasi yɛtwɛn wo. Makɔ akɔtɔ me taxi no bi. Ɔkɔ dam wo deɛ sɔre ba abɛdaadaa me aba abɛdi me. Nana aka sɛ meyɛ gyimigyimi wɔn. Woyɛ kurasini koraa ma me. Aw! Asa wei nso ase me paa. Saa dan ae. Ayi si me paa na me nsi fam. Sisi yɛ ba bɛduru hɔ bɛn dɛ. Ah! Nkwasi asɛm paa. Ɛkyɛ sɛ nka ɔde fon no maa me wukua do na ada kye yɛ wada na lɔk ne bɛda so no. Na nka wukua da na anwummerɛ no nka ɛne mɛda awie. Na yɛ wada mede fon no abrɛ wo. Wo maa me tua asiri wate. Kwasi nua bɛɛma a. Wabɔ dam papa how dare you sɛ wode me me picture bɛkɔ akɔto mo TV so. Wo da small deɛ ma me ntumi di wɔ wo so. Wabɔ dam papa. Woyɛ kurasini koraa ma me. Me me nkɔ abɔfoɔ koraa kɔ akɔtwɛn wɔ abɔfoɔ mo mmra na mmɛkye me ntum police station na me nkɔda prison. Wabɔ dam papa asɛm wɔ hwan na wobɛtumi de adi no sɛ me ne wo anna deɛ aneɛ fa me phone blɛ meɛ yɛ gyimi gyimi papa. Mate. Wabɔ dam saa na ɛne obi da. Nana Akua. Hello Nana Akua. Yes. Awuraba na wo kasa sei. Ah maame adeɛ a boy no de redi me no ɛyɛ normal na wo so wo gyina TV so so na aka sɛ meyɛ azaa meyɛ azaa wɔ kwan bɛɛ so Mate meyɛ me nso azaa me sɛ mehuu no na no wo nso wo ɛna gyina mekɔ TV so kyerɛ Nana no wɔ Akua woyɛ hotel akora o na na bra wo ho mebɛɛ ase wate bra wo ho ase woyɛ akora na wo kasa nkurase kasa dodo bra wo ho ase kakra why woyɛ akora wonya nnuru baabiaa wonya nnuru baabiaa eti bra wo ho ase na kasa sɛ ababaawa a woyɛ awuraba a yɛatete wo wɔ fie Nana Akua woankɔgye phone a nka asɛm yi annuru ha. Me wo kɔda dan mu ama ade akye no Nana Akua wonim obi wa da dan mu ama ade akye no Nana Akua wonim obi wahyia no wɔ tiktok Ose makɔda ne dan mu ama ade akye Wɔyɛ wo biribi a anka abɛyɛ dɛn? Na wo ankɔ ne fie? Daabi na wo woankɔ ne fie Nana Akua woankɔ ne fie Wohyia bɛɛma wɔ tiktok Nurse ni, wose makɔ akɔda barima no fie ama adeɛ akye akɔ wia ne phone. Adɛn na woyɛ saa? Nana Akua. Nana Akua fa phone no bra, mese memma wo 24 hours. Mese Nana Akua memma wo 24 hours. Yɛtwɛn wɔ maame fie, yɛtwɛn wɔ fie hɔ bra. Nana Akua mese. Mate woabɔ dua wɔ fo mate nananom bɛtoa wo na mese. Nana Akua tie me yɛtwɛn wɔ maame fie hɔ bra fie. Yɛwɔ fie hɔ retwɛn wo. Moretwɛn me? Ɛnna mobɛsan akyɛ paa. Ah, ɛnneɛ wosuro womma fie. Na kyerɛ sɛ womma fie no no. Na ma ne yɛ koraa deɛ yɛasoma no wɔ me so ana? Saa deɛ wokɔ wiaa fon no. Fon no mewiae. Boy no bɛtena TV no so ɔse me wia phone me sister koraa na ɛfrɛ me. Nana Akua. Boy no bɛtena TV no so ɔse me wia phone no. Ɛkwan bɛn so na phone no faa so yera wɔ Ketia? Me wia phone no. Mese phone no kuta wɔ Ketia no ɛkwan bɛn na phone no faa so yera wɔ Ketia hɔ? Wo ma me wo ka kyerɛ me sɛ afei koraa me mempɛ sɛ mɛtɔ phone ama wo nti na me mede phone no ahyɛ da asie sɛ mempɛ sɛ mɛtɔ phone ama wo. Ɛkwan bɛn na phone no faa so yera wɔ Ketia? Na wo nso wonim Regina? Desmond, wonim Regina wɔ Accra? Regina. Bɛn mic no na yi asɛm no ano. Wonim Regina wɔ Accra? Pacho dabi. Ɔno nso wohyia no wɔ TikTok saa. Regi wonhyia Regina biara wɔ TikTok? Dabi me m'akyi ba na ɛde Regina ho. Wonya nhyia obiara wɔ TikTok nkɔwee no wɔ Accra? Mpacho dabi. Obi nso wode phone adaadaa no abɛwe no wɔ Accra? Momfrɛ saa ababaawa no nso nto so ma me. Wo nso wo ho information aba. Enti momfrɛ saa ababaawa no so nto phone no so mma me. Ɛna nipa no a wabu akwan so a wɔse Nana Akua abu n'afa so no, ɔno nso momfrɛ no mma me. Na afei Nana Agyei, nipa no a yɛasoma no wɔ abɔfoɔ sɛ ɔnkɔ fie hɔnom no, ɔno nso momfrɛ no mma me. Na ɛnnɛ menyɛ saa adwuma no nyinaa wɔ ha sei, na mmabaawa ne mmeranteɛ a mote social media de bu nkurɔfoɔ ba fa so no, wo a yɛabu wo afa so biara, frɛ production line no. Ɛnɛ saa adwuma no na meyɛ. Wo a yɛabu w'afa so bia ɛnɛ frɛ production line no ma menhwɛ mo a mowɔ Facebook no ɛnɛ mobɔ adwuma papaapa Wudi la. Reggie Hello Yes. Regina kyerɛkyerɛ Desmond kwan bɛn na ɔfaa so see wo pɛ? Ah, me se me posti video ɛna ɔno Desmond no ɔkɔmɛnte wɔ aseɛ hi ɛna ɔsan yɛ um, can we talk ne ade nti yɛ kasa wɔ TikTok sɛ Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ memfa me WhatsApp number ɛnyɛ dɛn ɛma because na TikTok ɔne yɛayɛ friends awie because na me follow no ɔno nso follow me back. Na ɔno ne TikTok handle ɛyɛ Anto Desmond. Ɛyɛ ampa? Anto Wo Desmond. TikTok handle yɛ dɛn? Na yɛayɛ friends awie Anto ansa ɛna Desmond biara ɔne nni me hɔ. kasa wɔ WhatsApp. Me si ɛyɛ Anesco na me use. Wo full name yɛ dɛn? Me full name deɛ yɛ Anto Desmond Ah, deɛ. bra. Bra. Anto Na Desmond sɛ ba abaayewa no nim wo. TikTok dabi TikTok no deɛ an Anesco wo de. Dabi na ɔyɛ dɛn na mepɛ sɛ mehu sɛ wode saa Me wode de Anto ɛɛm me de Desmond Anto Desmond. enti wɔyɛ dɛn na ehu sɛ wode Anto Desmond. Mpakyɛ gye sɛ mehu nipa korɔ ɔne me because me mehu nipa korɔ na ɔne me kasa no. Regina. Mekasa ba wobɛhu me. Reggie. Me ne no kasa ɔmaa me de me WhatsApp number line maa no ɛna na yɛkasa wɔ Nti wɔ WhatsApp. ɔnsɛne. Re okay Regina bobɔ Ɛna ɔbɛka Desmond kyerɛ me number sɛ ma ɔpɛ me. me. Regina, bobɔ Desmond ne telephone number ma me. Regina, wo tie me? Hello? Hello? Regina? Hey. Regina, mpacho tie me wɔ ha kakra, mo aso mmra ha, why? Mese bobɔ, yi Desmond number wɔ phone so na bobɔ ma me ntie sɛ ɛyɛ ampa a. Bobɔ ma me. It happened 3 years ago me nni ne telephone number but that time no ɔno me me number me use sisiɛ yi saa. Ah na kyerɛ sɛ wo hyia no no 3 years ago. Mayera mayera ne number no but me me ma no akae ahu no sɛ me number me use sisiɛ yi that time na matɔ number no foforɔ ɛnyaa 6 months sɛ 3 months nti ɔno koraa mpo na ɛmaa me ɔkyerɛɛ me sɛ code bi. Hello. Ɔno mpo na ɛkyerɛɛ me sɛ yɛwɔ code bi a wobɛbɔ a sɛ wofrɛ wode one number bi bɛyɛ wofrɛ saa number no a MTN foɔ ɔmo nte wo credit because of number no wo number no a watɔ no yɛ new no nti wode number bi yɛ a wofrɛ saa number no for saa 6 months na ɔmo nte wo credit. Bisa no na me ne me sister yɛtɔn indomie anadwo ɛwɔ Accra bisa no. Ah, Desmond still ɔso wɔn nkae nti wonim ɔbaa pa ɔbaa pa wonim Regina. Yeah. Wei yɛ adeɛ a ɛsi between Desmond ne Nana Akua a ɔyɛ nursing student wɔ Sunyani Nursing Training School. Wobɛtumi akyerɛ w'adwene ama me wɔ comments. Nsɛm mmienu, hwan na ɛdi fɔ, hwan na ɛdi bem? Kyerɛ w'adwene ma me wɔ comment section. Aha yɛ Panya Brock Media, Accra.